Akɔ anim deɛ a, yɛde The Chronicle de wobɔ krataa ne yɛde hyɛ aseɛ. Chronicle ɛna mampanyini wɔ sɛ, "I put it to you, you are flouting tax laws." Mampanyini na ɔka kyerɛ lɔyafoɔ no. Alɔyafoɔ ka bɔ mu kuo ɛkɔdi nhyiamu ne nhyiamu no ase, ɛna mampanyini kɔpie mu wɔ hɔ bi, ɛna mampanyini ɛkyerɛ mu sɛ alɔyafoɔ no bi wɔ mu ntua toɔ ade mu, ɔmu nim mmara waho, enti ɔmo safa mmara no ho saa bɔsɔ ma nnwom trɛ didim. Eti tu a ɛwɔ so ɔmo tua ne ɛde boa wɔ man Ghana, ɛma Ghana fa ne ntoma pɛfira no, ɛnyɛ adeɛ a wɔn tua. Ɛna Owusu Bɛmpa, ɔsɔfo Owusu Bɛmpa, Nyame nipa ne nsɛm no nso da hɔ sɛ court remands Owusu Bɛmpa into police custody. Ɛno nso ho nsɛm wɔ ha. Ɛnora High Court, sɛdeɛ Prince adi ho adanseɛ no, yɛde ne baayɛ na wokɔgyina adaka mu, yɛde kɔ adu bɔɔ no ne mmerɛ nimfoɔ ɛnso twitwa de gye no ɛkɔ wiaseɛ na nka ɔmo pɛ bail, nanso antentam yɛase wɔn nkɔ no, wɔnkɔ dɛm bosome ne deɛ ɛtɔ so 20 wɔmmra no ɔmɛbɔ ne nkuro foforɔ wɔne nipa nan a na wɔn ka ne ho. Nti ɛnɛ de ɔbɔ krataa Chronicle ɔde wɔn nsɛm aba na ɔsɛ Akufo Addo Mahama consoles Bawumia. Wɔmampanyin abɛdi akyi Dr Mahmood Bawumia ne maame Hajia Mariama Bawumia, ɛna saa mmerɛ wati nananom ɛwɔ nseɛ du yi na ɛno nam so ama wiase yɛ so yɔnko da no da. Nti ne Ghana mampanyini Nana Addo Dankwa Akufo Addo wɔne ne dɔm ɛkɔe sɛ obi akyi te a ɛnyɛ ɔno a ne pam. Ɛnɛ wɔ mampanyini abɛdi akyiri anyina boa ɛgya ahe atu no akwantimfinti na wɔ so wɔn kɔ no agya wɔn kɔpɛ n'anim ne suo. Saa nso na mampanyin dada John Dramani Mahama wɔn sɛ nyɛ amanyɔsɛm ti ɛna sɛbe yɛbɛpaapa yɛ mu. Nti ɛnɛ yi sɛ awerɛhoɔ abadeɛ a na wɔ mampanyin abɛdi akyiri wɔkɔ na agya wakɔbɔ no abɛti aka akyerɛ no sɛ hyɛ den, Awurade na ɛde ma wɔno a na agye. Nti ɛnɛ yɛhwɛ anim sɛ Hajia Mariama Mahama, yɛfrɛ sɛ Bawumia, Bawumia maame, ɛnɛ yɛbɛgya ne kwan Mosramifoɔ kwan so. Nti no yɛhwɛ sɛ ɛno wobɛtumi aba so. Yɛ Chronicle de wɔbɔ krataa deɛ ɔde ɛba. The Finder ɛnso deɛ a wɔde aba, ɔse "Make paying taxes a habit." Mampanyini deɛ a wɔka no, wɔ se alɔyafoɔ hwɛ mu no sɛ kɔba sɛ bi a yɛtua to a ɛbɛyɛ suban abere bi ɔmu bɛtua. Na ɛnyɛ no nko, Ghanafoɔ mpɛ tuo tua, Ghanafoɔ bi mpɛ tuo tua. Sɛ me ne wo teɛ yi, yɛpo yɛmpo bosome bɛ so no, yɛ deɛ no deɛ ne yɛate dadaada. Enti yɛntua wo, yɛntua wo, yɛbɛtua, wate aseɛ? Nanso nipa no bi wɔ hɔ a wɔtɔn wagahye, ebi tɔn bofrot, obi tɔn kuko, obi tɔn mo, obi tɔn kyibom, wɔn a wɔtɔn Indomie anadwo ɛne ho nkorɔ ne ba sɛ wonim na akɔ ka sɛ wotua toɔ pɛ ee na ne bo afu. Asɛm aba. Ɛnaano yi a mpanyinfoɔ bɛka sɛ wɔn a wɔbɔ nnwom yi ɛne ade nka ɔmu ntua toɔ, ɔmo a ɔmo creative industry ɔmu ntua toɔ. Ɛno kɔfa asɛm bae sɛ ɛn na ɛdeɛ na aban ayɛ ama yɛn, ɛnti na wɔsi etua toɔ na ɛka ne saa ne ne nsɛ yɛ obesa ɛdeɛ na aban ayɛ ama yɛn. Wotumi kɔbɔ show baako gye 2 billion, wontua toɔ. Mimi pɛ fia wei ne asa abɛte so ne yɛde atua to ne yɛde abɛɛ kwan na wo saa de 2 billion na akɔtɔ kaa kɛseɛ na ade abɛfa kwan no so. Nyɛ nkwasi ebu na wobu yɛn. Ɔbɛdum bie. Wɔn ntua toɔ, obi yɛn ntua bi. Asomdwe nka ho. Wate aseɛ? Weyɛ The Finder de wɔbɔ krataa deɛ ɔde baeɛ no, Dani Crusading Guide de wɔbɔ krataa nso. Ɛne yɛde sɔre so. Dabi, ne maame fa wei nsɔre so. Aye. Fa maame fa Daily Graphic. Maame fa Daily Graphic. Ah, ayo ase den a woha adwene sɛ wogye pepa sɛ ekuta mmɛde adeɛ wɔ so wogye Daily Graphic de wɔbɔ krataa, ɛnam de toa soɔ na Daily Graphic de wɔbɔ krataa no, mampanyini sɛ wɔman Ghana yɛayere bambom. Wo a wompa asomdwie, wo a wompɛ ka bi ma menka bi a wobɛyɛ w'adwene sɛ wode basabasa bɛbɔ ɔma yi mu no, wɔntwe mma wo. Dabi, ɛndeɛ. Wɔntwe mma wo. Dabi. Asomdwie a Nyame de ama yɛ no, mampanyini sɛ yɛbɔ ho ban tententententententen. Enti nipa bɔnefoɔ a ɛka no nko na anka wɔgya mmom anka ɔman Ghana ntɔkwa asi na basabasa aba na anka yɛte a yɛka sɛ nka yɛnya akwanya ma saa mmere yi anka yɛso yɛ nnoɔma. Nti asɛmpa anka wobɛkɔ he? Ɛyɛ asɛm o. Mampanyini se saa nipa bɔnefoɔ no ne konkomu abɛbɔ ne tiri so, wɔntwe ma ne ma so da. Ɛnɛ da ɔbɔ krataa Daily Graphic ɛna ɔde Owusu Bɛmpa ɛne Prophetess Agrada, Prophetess Woduro, ɛhɛn wɔn mfo nyinaa ba abɛtoa a kyerɛ sɛ ne nyinaa ɛfa Owusu Bɛmpa kye a yɛkyee no ɛho. Na wonim sɛ atifi doma ntam mu wɔn mo twerɛ wasi nsɔhwɛ na akora baako sɛ wɔnyam. Oh. O wɔsɔre yɛ wɔtwe ne mu yɛ akora atɔ fam wawo. Oh. Wɔtwerɛ exams wawo, wawo wɔ examination hall hɔ, wawo dendendendenden. Eti ɛno nso ho nsɛm ka wɔn. Ɛnɛ deɛ ɔbɔ krataa ɛfrɛ sɛ Daily Graphic. Ɔbɛdum bi. Wɔn de asomdwe aba. nka ho. Yɛda ase bebree, abusua.